Social media yi sɛ ɛbɛyɛ ɛso bɛdwo. Me nua ba Nana Mama Agbran sister yi ɔno ɔmpɛ ne ho asɛm. Kyerɛ sɛ ahoɔfɛ bi a Ghana most beautiful ayɛ a na mehu nea nti a ɛyɛ yɛse Ghana most beautiful no du a ɔnkɔ gyina bi no because ɔkɔ gyina a ɔbɛfa ahoɔfɛ a ne ho yɛ fɛ papaapa ɛnnɛ a na ɛkyena a yɛse sister yi wanyinsen ne kunu. Ɛkyena ɔsen ne kunu thousand years. Ɛkyena yɛsɛ Nana Mama bra wagya awareɛ. Ɛkyena yɛsɛ Maxwell fa ne yere akyi. Ɛte sɛ da biara wobɛsɔre biara na kyerɛ sɛ sister yi amanfoɔ de ne ɛyɛ twa apea twi wɔn se so wɔ social media yi so a ano ɔden paa. Na Nana Mama bra nso ayɛ a na n'adeɛ baako pɛ ɛyɛ me fɛ ne sɛ hwɛ Nana ma bra bra wahu Sɛ ɔyɛ adeɛ bi anaasɛ ɔte ne ho asɛm bi wɔ social media yi a nkorɔfoɔ bi te a na wɔn abɛgyina na wɔn rebɔ atwɛdeɛ wɔ social media so ne yɛ dome ne yɛ fra ntoa nya ma abɔ dua yi dabi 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 Nana Mamba ɔbu ne ho paa sister yi sɛ ɛɛ nea ɛkɔ so a nea ɔde bɛto ɛyɛ ɛyɛ ne page ɔse nea ɛkɔ so Ghanafoɔ keka nyinaa wate ne kunu wanyinsen ne kunu ae ɔda Nyame ase. Ne kunu afa Ghanafoɔ mmaa nyinaa wɔ n'akyi a yes ɔda Nyame ase eh nkorɔfoɔ sɛ wagyigya wagya awareɛ ne nyina mu it is well ɛwɔ ne soul it is well ɛwɔ n'abrabɔ mu afei koraa deɛ wagya awareɛ ɛma fie kakraka a ɔmo siiɛ no wafiri mu wakɔ tena fikɛsi firi ketewa mu na kyerɛ sɛ ɔɔdi abawa wɔ fi ketewa nsɛm bebree ne nyina mu Nana Mama Brown sɛ ɔde ne nsɛm nyinaa Ɛmɛ Nyame na Ghana foɔ yɛ dɛn a yɛbɛkasa. Mesrɛ yɛntie Nana Mama Brown ɛmmra sesie ara. Medaase biom sɛ wogyee berɛ twɛn me. Eh sister wo yɛatu yɛn ani asi wo so sɛ wo na wogye m'aso a yɛfrɛ wo Sɛɛwa. Mesrɛ wo hwɛ wo ho so yie. Sɛ ɛyɛ nokorɛ a hwɛ wo ho so yie paa. Ah Nana Mama Brown show yi koraa ɔdi asa kakra koraa ɔto ne nnwom yɛse wo din na ɔbɔ. Hey! Nana ama hyɛ wo ho den wate na Ghana foɔ wodi akyi a wobɛnom ayi nkuraduro awu kwa mesrɛ wo sɛnea watwerɛ no saa na ɛyɛ it is well with you it is well with your job biribiara mu yɛ okay sister Sɛwei wo nso sɛ ɛyɛ ampa a mesrɛ wo twe wo na Nana Mama Brown ɔnwale ne small boy ɛɛ ɛno na Nyame de maa no mo somfo Akua Ntua na mede nsɛm bɛdom na dwumakuo a ɛsɔ m'asen nso yɛ Ɔbaatampa Travel and Tour Express Consultancy foɔ na ɛsɔ m'asen. Ɔbaatampa ɔse we travel everywhere. Meda wo ase sɛ wogye berɛ twɛn me.